us in a minute of prayer every day to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you. Halimbawa po yung wala yung asawa ko, nakakapagluto-luto naman po ako, kaya lang able to cook food. They're the ones preparing it, and I am the one who season it in order to cook. That is the only help I'm able to give. At times, I cut wood. I am able to cut wood because we use it to make fire for cooking. He was at work then. He told me a story that he felt that his slippers were not on his foot already. He was on the top of the roof and was doing some construction work there because he was a mason. When he went down to get water, he fell on his knees and fainted. And that was it. They took him to the center. They were studying, but they had to stop because I was the only one working and I couldn't support our daily needs.
They already tore it down. This is already our second relocation, since they demolished the houses at the place we left. The last time they took the houses down, we settled here temporarily, so that we could take shelter since we didn't have any place to sleep. At first, he wanted to ask help for his treatment, to have the bone back on his skull. But he realized that even if his bone is returned to the skull, we won't have any house. That's why he thought of seeking help for our shelter. During the time I suffered a stroke, of course I was always here at home. So I came across it. While browsing through channels, I saw UNTV where they extended help to those in need. So I mustered the courage to send a message to UNTV. My request is for help in order to buy materials, because I don't have money to purchase construction materials for the house. We won't be worried anymore that we don't have a house. Even if we pass away, our children will have a place to live in. Many thanks to God. First of all, I am grateful to the Lord, because my dream for our family to have our own home was realized. And then to everyone who helped from the MCGI. My family and I now have our own house. Even if it was muddy, there were a lot who helped, so I am greatly thankful. Even if I can't walk, I was able to reach this place where we live. Thank you very much. When he called upon God, I called on God and asked for help. You came. So I know that God hearkened me. How did he know that he was heard by God? Because you were the one sent. We became instruments that when he called upon God, he felt that he was heard. He asked for help, and he felt that God helped him. Once he feels God's calling, he will answer his calling. A million thanks to God.
Minsan pa po mga kapatid at mga panauhin, bago po tayo magpasimula, muli po tayong lumapit sa Diyos sa pananalangin. Panginoon, naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, nagbubuklod po kami ng aming mga puso upang alayang ka namin, Ama, ng walang hanggang pasasalamat. Nakarating po kami sa pinakahuling araw ng amin pong pagdudulang ng iyong mga banal na katwiran. Salamat po sa 3 linggong nakalipas, itinawid mo po kaming mapayapa. Tinulungan mo po kami sa iba't ibang mga kaparaanan, lalo na po sa mga balakid at mga kahahadlangan. Ipinahintulot mo, Amang, mapakinggan namin at maunawaan ang iyong mga kalooban sa aming mga taong iyong nilikha. Utang na loob namin sa iyo, Panginoon, na mabuksan ang aming mga puso. Maintindihan namin ang layunin kung bakit mo po kami pinahintulutang umiral. Meron po kaming tungkulin sa Diyos na lumikha ng aming mga buhay. Salamat po, Panginoon. Binigyan mo pa kami ng pagkakataong makilala ka at makapaglingkod po kami sa iyo. Sinasamba ka po namin at pinasasalamatan. Sana gabayan mo ang lahat ng nagbabalak na magbalik loob at tanggapin ang iyong mga banal na salita. Marami pong mga inilalagay na hadlang ang aming kaaway. Sana po, Panginoon, by our enemy, please give them strength of heart and courage so that with your help, they may receive your holy words and return to you, so that we will be together in the righteous way of serving you. You are the one who knows us all. Father, please allow us to accept without any doubt all your truths, so that your words will be instilled deeply in our hearts, so that we can walk in them all the days that you are going to give us. Please forgive us the many sins we committed. And Father, please cleanse the filthiness from our hearts. And once again, as we study your words, be with us and send your Holy Spirit to guide us all. Please remember our households and our loved ones. May the time come that they will also hear your truth. Thank you also for every soul who is your instrument to invite us, for us to hear your truth. All glory, honor, and praises remain to be yours, in the name of our Lord Jesus Christ. Basa
of God. Sumating po ang kapayapaan ng Diyos. Muli magandang araw, magandang gabi. Anumang oras po kaming nakararating sa inyong mga lugar. Yo, yang ko po nasmudje en kayegna. En tia kumamung na mungina chene ya jone ya ha. Abi biara mo shiem we wiase ya fanagina. Abi o yene nan ma Remembrance Church of God International. Return south from some makanya ko wadon we tratu we mabra Yesu en Awurade Yesu Kristo. Mmara Nsɛm ama yɛde sua yi a yɛde ahyehyɛ so yɛne da ɛtɔ so dunan Onyankopɔn mmoa na n'ahomɔborɔ yɛda Onyankopɔn ase sɛ ɛnnɛ yɛn nsa tumi aka akonya pa yi ebio yɛba brother Eli Soriano ɛne anɔmɔma yɛntoa yɛasɛmuti yɛfa asubɔ no ho prɛkopɛ yɛwɔ asubɔ bi wɔ hɔ no mu a yɛkyerɛkyerɛ no Twerɛ Kronkron no mu na asubɔ a yɛba bɛkyerɛkyerɛ mo no ɛyɛ nokorɛ asubɔ a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu na nenyi ne sɛ mɛtumi awie ɛnnɛ yɛnwie no a ɔkyena yɛbɛtoa deɛ aka so yɛwɔ nokorɛ asubɔ bi wɔ hɔ ano no tumi wɔ mu ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu tumi wɔ mu sɛ abɛsesa yɛ nipadua na yɛ nakoma sɛdeɛ yɛsua yɛ no yɛwɔ akoma ahodoɔ ɛnan ɛmo mmiɛnsa anya akoma papa nanso Onyankopɔn wɔ tumi sɛ saa akoma bɔne mmiɛnsa yi ɔbɛtumi asesa no sɛdeɛ yɛatwerɛ no Twerɛ Kronkron no mu no nsakyerɛeɛ baa nnipa abrabɔ mu ɛwɔ asubɔ mu ɛhɔ nom na Onyankopɔn de yɛn bɔne bɛkyɛ yi ɛna afei wɔbɛdane nnipa foforɔ nsakyerɛ foforɔ bɛba wɔ nipadua mu Mama yanka ne bio tito ngoma atimi yansa nkyemu num emfitine ne mu nyum a yaye mu na mom ono ara ne maburo hunu nti na ema no fa wo foforo adware ne honhom kronkron foforo ye so je yen enkwa na wanam honhom kronkron foforo ye so na aje yen enkwa na adware ne gina hɔ ma asubɔ asomafoɔ ne nnwoma akyɛde ne mmienu nkyɛmu 16 na afei adan na wɔrekyinkyim wɔ ho sɔre ma wɔn mo asu ɛhoro wɔ bɔne na bɔ Awurade din na asubɔ ɛyɛ bɔne a yɛbɛhohoro atu aguo sɛdeɛ deɛ kenkan no ɛsie no asubɔ mu bɛma wayɛ foforɔ ɛyɛ foforɔ yɛ adwareɛ ne honhom kronkron foforɔ yɛ yɛn ɛbɛsi wɔ asubɔ mu abere a yɛhohoro yɛn bɔne atoaguo no yɛn kyerɛ sɛ yɛawo foforɔ na yɛn bɛsi wɔ asubɔ mu na yɛn nipadua yi sakyera yɛbɛnam honhom kronkron no so na aba nanso ano na yɛn nokorɛ asubɔ yɛn ɛnyɛ asubɔ a yɛbɔ no wɔ nsɔre a wɔn mo nkyerɛkyerɛ yɛ atoro nkyerɛkyerɛ mu Catholic-foɔ asubɔ tumi ni mu ɔbɛrɛ sɛ obi a yɛbɔ n'asu sɛ abɔdoma oni tumi biara onim hwee na sɛ yɛbɔ mmɔtɔfoɔ asu asubɔ kyerɛ sɛ nsakyerɛeɛ sɛ yɛbɔ obi asu a na sɛ nipa ne nsa nka nokorɛ asubɔ no a nsakyerɛeɛ biara ma wabrabɔ mu ano nti nokorɛ asubɔ ɛyɛ asubɔ a wohia no yɛde yɛ Kristo ɛkyerɛkyerɛeɛ ɛnɛ da yɛba bɛhwehwɛ mu na yɛhunu beaeɛ a asubɔ no ɛbɛkɔ so ɛhemfa na wɔse yɛbɔ yɛ n'asuo beaeɛ bɛn na wɔse yɛbɔ yɛ n'asuo tumi bɛn mu na wɔse yɛbɔ yɛ n'asuhyɛ ɛhemfa beaeɛ bɛn anuanom ma yɛntie Baba kenka twerɛ nsɛm bi afiri Twerɛ Kronkron mu akyerɛ mo Exodus ngoma 10 ɛnkyɛmu aduonu mmiɛnsa adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn n'ahyɛ no nyinaa ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no na n'abufuo ansɔre antia wɔ hene ne ne ɛma ahenni no anuanom twerɛ nsɛm no sɛ adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no ahyɛ no ma wɔnya no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn fie no Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa
Nyankopɔn fie na wɔsi yɛyɛ no. Yɛwɔ faako, yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔ no mu a ɛdi Nyankopɔn ne mmara nsɛm so wɔ hɔ. Yɛwɔ beaeɛ ko pɔtee bi a Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ no ɛyɛ adwuma. Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ no wɔ baabi a ɛteɛ. Nyankopɔn ne mmara nsɛm. Anaa Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ no daba bi biara kɛkɛ, ɛnyɛ adwuma bi biara kɛkɛ. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wotwe Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ kugu asɔre bi a nnipa tie na yɛ nnipa mmara nsɛm ɛnyɛ adwuma wɔ hɔ. Baabi a mmara no wɔ no hɔ no na sɛ di Nyankopɔn ne mmara nsɛm so. Romanfoɔ nwoma etimi yɛnsa nkyɛmu 9. Na yɛnim sɛ biribiara mmara seɛ no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase. Na wɔammua obiara no Twerɛ Kronkron sɛ na yɛnim sɛ deɛ mmara no seɛ no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase. Adeɛ biara mmara no ka no ɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ mmara no ase. Na sɛ mmara no wɔ faako a ɛteɛ. Yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no mu a wɔn hyɛ mmara no ase kyerɛ sɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm no edi wɔn so tumi. Kyerɛ sɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm no ɛyɛ adwuma ɛwɔ Nyankopɔn fie. Adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no ahyɛ no ma wɔnyɛ no pɛpɛɛpɛ ɛma wɔ soro Nyankopɔn no fie no. Brɛfo kasɛm ne sɛ adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn hyɛ no nyinaa ma wɔnyɛ no pɛpɛɛpɛ ma wɔ soro Nyankopɔn no fie. Wɔsanka wɔkyerɛ aseɛ sɛ wɔ ɔsoro Nyankopɔn no fie mu. Ma wɔnyɛ no pɛpɛɛpɛ wɔ ɔsoro Nyankopɔn no fie mu. Nti adeɛ biara a wɔsi yɛdi so wɔ Nyankopɔn no fie. Afei Nyankopɔn no fie na yɛ fie bɛn mu a awɔ sɛ hɔ no na yɛdi Nyankopɔn ne mmara nsɛm so. Mama yɛnkenka Timoteo nwoma di kan timi yɛnsa nkyɛmu 15. Na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu. Mmara no Nyankopɔn fie na ɛwɔ. Ɛno nti Twerɛ nsɛm no sɛ sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo. Brɛfo kasɛm no sɛ na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu. Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. But the Bible kasɛm no ɛyɛ Church of God. Kapampangan kasɛm no sɛ na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ nnipa bi wɔn bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo. Buhano kasɛm no sɛ na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu. ILOCANO kasa mu ɛsɛ na sɛ ebi a metwɛre a wɔkunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ obu bra wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum ne enyinasoɔ no mu. Giken sa diri ti kinapudno. Kaya ang bahay ng Diyos, mga kapatid, ay ang iglesia ng Diyos yung nasa Biblia. Yun ang Kaya naman Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo a awɔ Twerɛ Kronkron mu. Ɛno ne ade mepɛ sɛ mekyerɛkyerɛ mu. Mempɛ sɛ mɛsesa no. Ebinom kyerɛkyerɛ Wesley n'asafo. Ebinom kyerɛkyerɛ Anglican n'asafo. Ɛyɛ Anglican deɛ. Ebinom sɛ yɛfrɛ wɔ mo Roman Catholic Apostolic Church. Ɛwɔ Roman ɛnyɛ Nyankopɔn deɛ. Ebinom sɛ yɛfrɛ wɔ mo Methodist asafo. Yɛnom yɛ nsɔre ahodoɔ. Deɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu ne yɛ Nyankopɔn asafo. Na sɛ Church of God. Yɛne deɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn fie hɔ nom na ɛwɔ sɛ ɛde Nyankopɔn ne mmara nsɛm ɛyɛ adwuma. Ɛno nti ɛnuanom sɛ mmara nsɛm sɛ asubɔ yɛ mmara nsɛm a ɛne ɛwɔ sɛ yɛ no wɔ Nyankopɔn fie. Ɛwɔ sɛ yɛbɔ no Nyankopɔn asafo no mu. Na sɛ wobɔ asu na wɔmmɔ asu wɔ Nyankopɔn asafo mu. Na wɔbɔ asu wɔ asɔre bi a nnipa tie mu a wɔasubɔ bɛyɛ kwa. Sɛ wɔbɔ asu wɔ asafo a ɛnyɛ
de Nyankopɔn asi a wɔtwerɛ kronkron no mu na kɔyɛ de nnipa si a wasubɔ nyinaa bɛyɛ kwafere sɛ wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ ne fie na yɛmfa ne mmara nsɛm nyɛ adwuma yɛwɔ Nyankopɔn fie ɛnyɛ asɔredan no ɛnyɛ dan na esi hɔ no ɛnyɛ hyiadan no ɛnyɛ cathedral no ɛnyɛ hyiadan akɛseɛ no na mmom Nyankopɔn fie no ɛyɛ asam Nyankopɔn na asafo no maka no kasa ahodoɔ mu na wɔanya ntanta Nyankopɔn fie no yɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo pampanga no kasa mu no sɛ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo ILOCANO kasa mu no wɔsɛ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo aroti Nyankopɔn fie no ɛyɛ asafo no ahɔnom na wɔsɛ yɛdi Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa so na bɛbrɛ yɛ ho ase ahyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm nyinaa ase afei asubɔ ɛyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm nti ɛhia sɛ yɛbɔ asu ɛwɔ beaeɛ bi ɛyɛ Nyankopɔn fie anuanom mu da hɔ deɛ na di ho adansie mama menkenkan twerɛ nsɛm no nkyerɛmɔ twerɛ nsɛm a Catholic asɔfoɔ nyinaa kyerɛ ase akyea no wɔ na ɔma daneɛ ne yɛbutuo ɛna afei Protestant asɔfoɔ ɛnso akyea no wɔ mama yɛnkenkan Matthew chapter 28 verse 19 ɛnti monkɔ nkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ mama wɔn aso nhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu megye di sɛ mo nyinaa moate saa twerɛ nsɛm yi da mama wɔn aso nhyɛ agya no wɔ ba ne honhom kronkron din mu ɛyɛ Awurade Yesu Kristo no wankasa mu no ɔkaa saa asɛm yi Petro nso kaa asɛm korɔ no a mama yɛnkenkan asomafoɔ no nnwuma ti mmienu nkyɛmu aduasa wɔtwe Acts 2 verse 38 na Petro sɛ wɔn sɛ monsakyerɛ mo adwene na mo nyinaa ma wɔmmɔ mo asu Yesu Kristo din mu ɛma mo bɔne fakyɛ abere a Petro kaa sɛ mo nyinaa ɛma wɔmmɔ mo asu Yesu Kristo din mu ma mo bɔne fakyɛ no asu ba a wɔkyerɛkyerɛ no yɛ deɛ Kristo kyerɛkyerɛyɛ ase wɔmmɔ mo asu ɛwɔ Yesu Kristo din mu yɛka sɛ Yesu Kristo din mu akyerɛ sɛn kyerɛ sɛ Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mu yɛka sɛ yɛmmɔ mo asu hyɛ Yesu Kristo din mu a kyerɛ sɛ Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mu na bɛbɔ mo asu ahyɛ ɛfiri sɛ Kristo ne kyerɛkyerɛfoɔ no ɔno ne kyerɛkyerɛfoɔ baako pa wɔkyerɛkyerɛ nokorɛ asubɔ ɛno nti na ɛwɔ sɛ asubɔ a ɛwɔ sɛ yɛn nsa ka no yɛ asubɔ a yɛbɔ no Awurade Yesu Kristo din mu yɛbisa Kristo sɛ ɛhemfa na saa asubɔ no wɔ a ɔma yɛnkan no bio Matthew 28 verse 19 enti monkɔ nkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ na momma wɔn asu nhyɛ agya na wɔba na honhom kronkron din mu ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pefee sɛ asubɔ a yɛbɔ no awɔ sɛ yɛbɔ no wɔ Yesu Kristo din mu na sɛ wɔbɔ asu wɔ Yesu Kristo din mu no wɔyɛ ne Yesu Kristo ne mmara nsɛm mu yɛne asubɔ Awurade Yesu Kristo ka sɛ momma wɔn asu nhyɛ agya no wɔba ne honhom kronkron din mu ɔka sɛ momfa honhom kronkron ne ɔba ne agya ne din mu asu anaa daabi Roman asɔfoɔ no akyea nsɛm no wɔn afa Onyankopɔn din ɛna ne ba no ɛna honhom kronkron no din na ɛrebɔ asu na so Kristo mmara nsɛm no sɛ momma wɔn asu nhyɛ yɛkasa hyɛ biribi mu akyerɛ sɛ ɛyɛ beaeɛ momma wɔn asu nhyɛ wankasa momfa Nyankopɔn din mu asu momma asu nhyɛ nti yɛnkyerɛ beaeɛ yɛnkyerɛ faako yɛkyerɛ beaeɛ kɔ pɔte a asubɔ bɛkɔ so faako a agya Nyankopɔn din wɔ mfato yɛsɛ yɛbɔ asu wɔ apalit pampanga na sɛ yɛbɔ asu wɔ nkranya asubɔ no bɛkɔ so wɔ henefa nti sɛ wowɔ Laspinia wobɛkɔ baabi asubɔ no wobɛkɔ apalit ɛfiri sɛ sɛ momma wɔn asu wɔ apalit momma wɔn asu nhyɛ agya no din mu nti agya no din no wɔ baabi ɛda nti faako agya Nyankopɔn din da no ɛhɔ na wɔbɛkɔ akɔbɔ asu nyɛ agya Nyankopɔn din na wɔbɛbɔ asu na wɔbɛbɔ asu ahyɛ wɔ Nyankopɔn din mu ɛso deɛ Roman asɔfoɔ no yɛ nie wɔn afa din na wɔn de bɔ asu nti wɔn nipa asu nhyɛ Nyankopɔn din mu wɔtwa wɔn ntie nkanka me nyɔnko nipa a yɛn nyinaa yɛadwene mu da hɔ no wɔn yɛntenetene nyɔnko nipa akyerɛkyerɛfoɔ alɔyafoɔ ɛne amanfoɔ a wɔtie wɔn yɛmmɔ afoforɔ yɛntenetene afoforɔ
Twerɛ Kronkron no sɛ wɔma wɔn asu ɛnhyɛ agya no din mu wanka sɛ momfa agya no din ɛmmɔ wɔn mo asu pamotwo wo monhyɛ ne nso wanka sɛ momfa agya no din mmɔ wɔn asu wanka no saa ɔsɛ momma wɔn asu ɛnhyɛ eti ɛde biayɛ ɛde yɔ edin si anan mu na edi dwuma biayɛ a agya no din wɔ momma wɔn asu nhyɛ agya no din mu asɛm a wɔde di dwuma wɔ Greek kasa mu no ɛyɛ eis kyerɛ sɛ emu agya no din mu Greek asɛm eis no a asekyerɛ no sɛ biayɛ ɛyɛ adeyɔ biayɛ din si anan mu kyerɛ biayɛ kopɔte anaasɛ faako emu berɛ asekyerɛ a yɛde di dwuma a ɛtɔ aso mu ɛyɛ emu no yɛn kyerɛ biayɛ ɛyɛ biayɛ nkyerɛkyerɛ mu ade ɛde si anan mu biayɛ anaasɛ berɛ yɛwɔ biayɛ anaasɛ berɛ anaasɛ biayɛ no yɛwɔ baabi a asubɔ no bɛkɔ so yɛwɔ biayɛ a asubɔ no bɛkɔ so asubɔ no yɛbɔ no wɔ agya no din mu pɔmotwɔ mama yɛhwehwɛ biayɛ kopɔte a agya no din wɔ ɛhɔnom na yɛbɛkɔ akɔbɔ asu ɛhɔnom yɛbɛkɔ akɔgye yɛ asubɔ mama wɔn asu nhyɛ agya no din mu agya no din wɔ hene Nyankopɔn din na wɔ hemfa ɛda fa hene mama yɛnkenkan Ephesians 3:14 yɛn inti na mede me nkotodwe me koto agya na yɛn Awurade Yesu Kristo agya a wɔfiri ne mu fira busua biara wɔ soro ne asase soɔ no Onyankopɔn ɛwɔ abusua ɔwɔ abusua wɔ soro ɛna wɔbi wɔ asase yi so na Nyankopɔn ne fiefoɔ no yɛbɔ Nyankopɔn din na frɛ wɔn nti Nyankopɔn din no ɛwɔ ne fiefoɔ mu nti hɔnom ne Nyankopɔn fiefoɔ a ne din da hɔ ɛyɛ Nyankopɔn fie ɛyɛ deɛ baade ɛyɛ Nyankopɔn asafo no Nyankopɔn asafo no yɛ Nyankopɔn fiefoɔ Nyankopɔn din ɛwɔ Nyankopɔn asafo no mu ɛwɔ ne fiefoɔ mu ɛno nti Nyankopɔn fie no sɛdeɛ Paul osiɛ ɛyɛ Nyankopɔn asafo no Nyankopɔn fiefoɔ ɛna ɛyɛ Nyankopɔn asafo no anaasɛ Church of God asafo no ɛhɔnom na Nyankopɔn din wɔ nti ne din da asafo no soɔ din ne di ho adanse mama yɛnkenkan Deuteronomy chapter 12:5 na mbɔ faako a ɔbɛyi mu emusuakuo nyinaa mu sɛ wɔde ne din bɛto hɔ na wɔtena no na monhwɛ na ɛhɔ na monkoro yɛn ne ade a Roman asɔfoɔ ne Protestant asɔfoɔ ne nsɔre asɔfoɔ ɛnkyerɛkyerɛ Onyankopɔn yi biayɛ bi wɔyi biayɛ bi wɔ sɛ mo musuakuo nyinaa mu sɛ wɔmfa ne din ɛnto hɔ ɛyɛ henfa ɔsɛ ne fie faako a wɔyi ne din ato no ɛhɔ na monkɔ yɛnom ne nneɛma nsɔre foforɔ nkyerɛkyerɛ nnuanom sɛ yɛwɔ biayɛ bi wɔ hɔnom a yɛde Nyankopɔn din ato ɛyɛ Nyankopɔn fie ɔma yɛnkenkan Brɔsesam nwoma ɛtɔ so 19 Second Chronicles chapter 7:16 na afei mafa efie yɛ no kronkron bia sɛ me din tena hɔ nkosi daa na m'ani ne makoma bɛtena hɔ ɛnna nyinaa Onyankopɔn sɛ mafa fie ayɛ no kronkron yɛwɔ fie bi wɔ hɔ no ma Onyankopɔn ka ho asɛm a tete no Israelfoɔ no abrɛ so Solomon esiye nanso saa fie yi a wɔka ho asɛm no ɛte sɛ nkɔmhyɛsɛm yɛyɛ nkɔmhyɛ asɛm a wɔka yɛwɔ nsɛm bi mu hɔ no ma yɛ nkɔmhyɛsɛm Nyankopɔn sɛ wɔfa fie bi sɛ ne din tena hɔ daa saa fie ne nsɛe ɛfiri sɛ efie a Solomon sie sɛ Romanfo bubu asɛe no sɛ Babylonfo bubu Solomon n'asɔredan no osii no ɔmo bubu no na so Nyankopɔn sɛ wɔfa fie bi ɔno de din bɛtena hɔ nkyerɛ sɛ nsɛe ɔmɔkyɛ ɔbɛma yɛntie ne yie ɔma yɛhwɛ deɛ Nyankopɔn ka yɛ na afei
Mafa fie ya no kronkron pia sɛ medin tena hɔ nkosi daa. Yɛwɔ fie bi wɔ hɔ no mu a nnipa ntumi nsɛe no na Nyankopɔn din bɛtena hɔ daa. Saa fie no yɛ fie bɛn. Fie bɛn na wɔ Nyankopɔn ayi sɛ ne din tena hɔ daa yi. Fie a ɛrensɛe da. Fie a obiara ntumi mubu no yɛ fie bɛn. Yɛnsan kenkan no bio. Timoteo ngoma di kan yɛtimi yɛnsan nkɛmu dunum. Na sɛ ebi a mekyɛre a wohunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wobu obra wɔ Nyankopɔn fie. Ayɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo. Nokorɛ dum ne nyinasoɔ no mu. Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no anaasɛ Church of God. Fie no a Nyankopɔn ayi sɛ ne din tena hɔ daa no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. Ɛno nti Nyankopɔn fie no deɛ ɛbɛtena hɔ daa kɔ akɔpem awieyɛ. Ɛbɛtena hɔ daa kɔ akɔpem daa nkwama mu. Na asamando apo no remmu mfa so. Nyankopɔn asafo no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn etiri mo ba wɔ bɔɔ no tɛtɛɛtɛ. Ɔma yɛnkenkan Ephesians 3:10. Sɛ afei wɔmfa asafo no so ma mpanyinie ne tumi ahodoɔ a wɔsoro hɔ nom nhunu Nyankopɔn nyansa bebree no. Sɛdeɛ ne tirim a wɔbɔɔ no tɛtɛɛtɛ yɛ na Awurade Yesu Kristo mu no teɛ no. Emu da hɔ anuanom. Yɛnam asafo no so asafo no na yɛ akondeɛ. Yɛnam asafo no so na Nyankopɔn aka ne nyansa ahodoɔ bebree no akyerɛ. Sɛdeɛ ne daa tirim a wɔbɔɔ no tɛtɛɛtɛ no teɛ. Eti asafo no yɛ Nyankopɔn adeɛ ɔno wabɔ ne tirim ato hɔ tɛtɛɛtɛ. Kyerɛ sɛ ɔsoro ne yɛ asase mpo twa mu kora no a asafo no deɛ da so wɔ hɔ. Asafo no na yɛ Nyankopɔn fie. Na ɔhɔ no mu na wɔ Nyankopɔn din bɛtena daa sɛdeɛ wɔ Nyankopɔn si wɔsɛ mafa fie yi sɛ me din ɛntena hɔ nkosi daa. Nti Nyankopɔn din na wɔyɛmfa ɛwɔ asafo no mu. Kristo kaa sɛ mɔmmɔ wɔn asu ɛnhyɛ Agya no din mu. Ɛno nti wobɛhwehwɛ faako Agya no din wɔ ɛhɔ no mu na wɔn nsa bɛka w'asubɔ ɛwɔ hemfa. Agya no din ɛwɔ ne fie ɛwɔ ne fiefoɔ mu. Na ne fiefoɔ no na ne fie no yɛ asafo no. Ɛno nti ɛhɔ no mu na wɔbɛkɔ na wɔn nsa kɔka w'asubɔ. Wɔ Nyankopɔn asafo no mu no baabi a Nyankopɔn din wɔ no ɛhɔ no mu na yɛbɛkorɔ. Deɛ na edi ho adanseɛ. Na kan twerɛ nsɛm no wakyerɛ mu wɔ Korintofoɔ nwoma di kan. Eti dumienu nkyɛmu dumiɛnsa 1 Corinthians 12:13. Na yɛn nyinaa nso wedafoɔ, elafoɔ, nkoa, adesua, wɔbɔɔ yɛn asu. Honhom baako mu ma yɛbɛyɛɛ nipadua baako. Wɔma yɛn nyinaa nom honhom baako. Nnuanom ahunana. Twerɛ Kronkron no sɛ Yudafoɔ, amanamamufoɔ, tɛtɛfoɔ no yɛbɔ wɔn nyinaa asu ɛhyɛ hen. Ɛhyɛ honhom baako mu. Honhom baako mu na yɛbɔ yɛn nyinaa asu hyɛ. Yɛbɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ nipadua baako mu. Asubɔ no kɔ so wɔ hen fa. Yɛbɔ yɛn asu hyɛ nipadua baako mu. Na saa nipadua baako mu na yɛbɔ bibiara asu hyɛ. Ɔma yɛn kenkan saa nipadua no yɛ nipadua bɛn. Colossians 1:18. Na ɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire. Asafo no ɛwɔ gyinahyɛdeɛ bebree. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako ne efie. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso ne nipadua. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso ne sɛ han. Asafo no na gyinahyɛdeɛ baako nso kyerɛ sɛ kuro anaasɛ ɔman. Ɛsan so gyina hɔ ma ɔman anaasɛ ɔman kɛseɛ anaa kuro. Eti asafo no wɔ gyinahyɛdeɛ bebree. Asafo no gyinahyɛdeɛ no mu baako yɛ nipadua. Egyina hɔ ma nipadua a ɛwɔ akwa ahodoɔ bebree. Twerɛ Kronkron sɛ na honhom baako mu na wabɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ. Wabɔ yɛn nyinaa asu ahyɛ nipadua baako mu sɛdeɛ Paul ka tete Kristofoɔ no. Sɛ ɛyɛ Yudafoɔ, sɛ ɛyɛ amanamamufoɔ, sɛ ɛyɛ nkoa, sɛ ɛyɛ adehyeɛ. Ɔbɔ yɛn nyinaa asu honhom baako ma yɛbɛyɛ nipadua baako. Yɛn nyinaa yɛnom honhom baako. Asubɔ bɛn na wɔn nsa kan yɛ. Asubɔ no a yɛbɔ hyɛ nipadua baako no mu no
na saa nipadua no ne yɛ asafo no na wɔno ne nipadua no tire ɛno nti asafo no mu ɛne yɛbɔ asuo asafo no mu na asubɔ ɛkɔ soɔ ɔdeɛ na wɔtɛ ne Paul ɔpaakyerɛ ɛberɛ wɔka kyɛ tete kristofoɔ no nyinaa sɛ wɔyɛ adesua anaasɛ wɔyɛ nkoa wɔyɛ Yudafoɔ anaasɛ Helafoɔ anaa amanamamufoɔ anaa abɔsomsomfoɔ anaa wɔafiri hene fa nipakuo no ɛte ase asomafoɔ Paul aberɛ so nyinaa yɛbɔ wɔn mu nyinaa so hyɛ nipadua baako mu anaa asafo baako mu ɔmɔkyɛw ɔma yɛntie no yɛ anuanom nokorɛ subɔ no awɔ sɛ yɛbɔ no wɔ baabi papa nso ɛhemfa agya no din mu agya no din ɛwɔ Nyankopɔn fie na Nyankopɔn fiefuo mu Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no nti ɛwɔ sɛ subɔ wɔ wei yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn asafo no mu yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn fie na agyinahyɛdeɛ no mu baako asubɔ wɔ wei ɛwɔ sɛ yɛbɔ asuhyɛ nipadua baako mu na saa nipadua no ɛno ne yɛ asafo no nipadua no yɛ asafo no emu na ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛ n'asuhyɛ anuanom deɛ na ɛdi ho adanseɛ sɛ asubɔ yɛbɔ no saa yɛbɔ hyɛ saa nipadua baako mu nyɛ nipadua nyinaa mu ɛnyɛ nsɔre nyinaa mu ɛwɔ sɛ yɛwɔ nipadua baako pɛ ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ papa yɛwɔ Nyankopɔn fie baako pɛ a ɛyɛ nokorɛ ɛno ne Nyankopɔn asafo no ɔma yɛnkenkan Ephesians chapter 4 verse 4 ɛwɔ sɛ nipadua baako na honhom baako na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ wɔfrɛ mo nso mofrɛ ɛne dasoɔ baako mu no Awurade baako gyidie baako asubɔ baako nti anuanom hwɛ Paul abɔ nokorɛ no nyinaa tɔfa yɛwɔ nipadua baako nyɛ mmienu ɛyɛ baako pɛ nti anuanom yɛhwɛ yɛn ho si yɛnhwɛ ana yɛadwene sɛ bia nipadua no yɛ mmienu mmiɛnsa anaasɛ nan dabi ɛyɛ nipadua baako pɛ nipadua baako pɛ na ɛwɔ hɔ ɔma yɛnsa mmɔ so bio nipadua no ase kyerɛ ne sɛ yɛmmɔ so bio Colossians 1 verse 18 na ɔno ne nipadua ɛyɛ asafo no tire asafo no ɛno ne saa nipadua baako no ɔsomafoɔ Paul ka sɛ yɛwɔ nipadua baako anaasɛ asafo baako na afei yɛwɔ honhom baako pɛ na ɛwɔ hɔ na saa asafo baako pɛ no a ɛyɛ nipadua no honhom baako na di mu nyinaa fu saneɛ sɛdeɛ wɔfrɛ mo nso mofrɛ ɛne dasoɔ baako mu no ɛne dasoɔ baako a yɛde frɛ nnipa ɛba asafo no mu no asafo no mu na ɛwɔ yɛwɔ Awurade baako ɛwɔ asafo no mu saa Awurade baako a yɛwɔ no ɔne Awurade Yesu Kristo gyidie baako ɛda so wɔ asafo no mu asafo no mu no gyidie baako pɛ na ɛwɔ mu ɛnyɛ gyidie ahodoɔ ɛna afei asubɔ baako nti saa nokorɛ asubɔ baako no ɛwɔ nipadua no mu ɛwɔ fie hɔnom saa fie no yɛ deɛ bɛn asafo no Nyankopɔn asafo a ɛyɛ wɔn ne fie ɛhɔnom na asubɔ no etwa sɛ ɛkɔ soɔ ɛhɔnom na wɔsɛ yɛbɔ nipa asuhyɛ ɔma me Samuel anuanom ahemfa na mɔbɔ asuhyɛ yɛbɔ mo asu wɔ Nyankopɔn asafo no mu anaa Nyankopɔn fie na yɛbɔ mo asuhyɛ yɛ deɛ na yɛde bɔ mo asu yɛamɔ mo asu wɔ Nyankopɔn fie yɛamɔ mo asu wɔ Nyankopɔn din mu na ɔmo fa Nyankopɔn din na ɛbɔ nipa no asu sene sɛ nkɔbɛbɔ nipa asu ɛhyɛ Nyankopɔn din mu no ɔmo afa din ne kɛkɛ nti wo nhyɛ Nyankopɔn din mu ɔmɛma mo nhwɛsoɔ yɛsɛ twerɛ table so twerɛ table so nti wobɛtwerɛ table no so nti ahemfa na mɛtwerɛ wobɛtwerɛ table no so na wɔbɛtwerɛ ɛsɛ mommɔ wɔn asu nhyɛ yɛkasa mommɔ wɔn asu nhyɛ kyerɛ beaeɛ bi ɛnhyɛ agya no din mu nti wobɛkɔ akɔhwehwɛ baabi agya Nyankopɔn din wɔ hɔnom na wobɛkɔ akɔgye w'asubɔ ɛhɔnom na wobɛkɔ ne yɛbɔ w'asuo Nyankopɔn din na wɔ ne fie na ne fie no yɛ asafo no ɛno nti twerɛ table so nti wobɛtwerɛ table no so sɛdeɛ bɛtwerɛ soɔ no na so munim deɛ Roma na asɔfoɔ ne nsɔre ahodoɔ asɔfoɔ no ayɛ ɔmo afa table no mmom twerɛ ɔmo ntwerɛ so ɛnyɛ no ne adeɛ a yɛkunu anaa ɛnuanom atwerɛ wɔ hɔ yi ɛwɔ sɛ wode to table no so na watwerɛ atwerɛ no ɛwɔ sɛ wotwerɛ no table no so womfa table no ntwerɛ
what the woman about to table no so no watcher, never yam fat table name Trangomanimu. The dear pan ye patcher. A subo ayaneo, ayadeo, if we give you money, and the subo nene say, your money person ain't share when young Copundi, to fall when young Copundi one. How hard when the Obaquaniabo was washed, that's what Omoyan say, or my fan young Copundi. And the idea was that's the Fawan young Copundi. Do I got well both young Copundi news? Only the subone bia a trebia ye bia your boss said the Greek a summoner see when young Copundi every say young Copundi a young Copundi or bia would mean chain young Copundi and cover biara and found to was a young Copundi in the high Dabi. O my young king can Exodus and Ometia during Chimuson. Exodus 20 verse 7. Now, a more Awurade young Copundi qua. Na fa when Yankopon di komatra siese amo Yankopon di kwa eni kwasa komatra siese amo mantra si emo ase emfa Yankopon di sa na te wo Hebrew Twerɛ Kronkron mi se emfa Yankopon di kwa anase emfa ni agoro rafoka sem no ase emfa Yankopon di no kwa Hebrew kasa mu na so de di djuma ne now so kai say Exodus ngoma ya twere no Hebrew kasa mu enti now so asekere ne say ado na di mu e kasa nkyere se o ma kyere se yi kyere se wo ma biribi si wo ana se wo tam biribi ana wo fa biribi da so o ma kyere se ya batwi kasa mu Tagalog kasa mu se ammo o ma nkyere se yi every say Hebrew Twerɛ Kronkron se emfa na so o ma kyere se ba ya kasa mu se ammo anya sa na patria se mfa wo Nyankopon din kwa adeti na se ma Nyankopon din so kwa every say Nyankopon din na oba bi eda nti enkofa mfiri ofa nkoto ba bi biara efiri se wo Nyankopon se afi ma fafie ya no kronkron se me din tina ho nkosi da adeti ba bi Nyankopon din wono ntamu mfiri wo fa nkoto ba bi foforo ade nkyira ebirum fa Nyankopon din de koto ba bi hunu biara keka na atwani baba yankenkan as enyometi wo hadi asankru nchemadu Psalms chapter 139 verse 20 wana wakasati ya wo musuo mu ne watamfa wo bo wudi ehuhudie mu Nyankopon watamfo no kra bo Nyankopon din kwa mo bo Nyankopon din basa basa ene ede Nyankopon din atoto atronsoreso ya fa Nyankopon din de daada nipa ene nyamese ba afade e se dia nso fibolo eyo no Oma fa Nyankopon di oma fa Kristo din de daada nipa. Oma yanken kan Matthew 24 verse 4 to 5. Na Yesu buase won se monhwe na obi a na adam. Na nipa bebre ni bidi beba abeka se mene Kristo no na wabeda de nipa pi. Na nipa bebre no beba ade Kristo di djuma na wabefa Awurade Yesu Kristo din di adada nipa bebre eno nti ya wo Nyankopon watamfo bi mo ho no ma wan mfa wo Nyankopon din di djuma kwa watamfo ba wo din ehuhudie mu bo Nyankopon din ehuhudie mu eni kwan sa wo bo Nyankopon din ehuhudie mu na wo de kwato dwam na what they call now when you be called di enam boa no wadwom obi ton ade e na opese ya to somano ase fish me ton no 10 cedis wo ba so ton 8 cedis agurade akwa ni nwu ade na Nyankopon na ton fish no na Nyankopon di no a wonu obi di wudwa no dipa no wo ton ade ni posa so di toro also me de ma watufuo bo de ma watufuo bo na 10 cedis na me de ma 8 cedis na me tie mienu nyina ose wono koto ne 10 cedis ena wode ma 8 cedis nti wonya mfaso nti de oto no bo wo koto ne 10 cedis bia ena wode Nyankopon di djuma se Nyankopon kra be dance ni so nya saa na oto no saa na asofo no tie omo daada wono ne yabo Nyankopon di ni de Nyankopon di ni abata ho ne de daada nipa Nyankopon di ni woni fie Nyankopon fie ne Nyankopon asafo no ahorme Nyankopon edin wo enuanam awose ye boy na sihye wo Nyankopon din mu ba bia wo Nyankopon din wo no
ɛhɔ na wɔsi yɛ bɔ yɛ na su ɛbrɛ Awurade Yesu Kristo ka sɛ mɔmɔ wɔn na su nhyɛ agya no din mu no mɔbɛpɛ beaeɛ a Onyankopɔn din wɔ na Onyankopɔn din ɛwɔ fie hɔnom na fie no yɛ asafo no na nokorɛ subɔ no ɛyɛ subɔ a yɛbɔ no wɔ Nyankopɔn asafo no mu adenkyerɛ ɛyɛ Nyankopɔn fie no ne Nyankopɔn fie ɛhɔnom na wɔsi yɛkɔ ne yɛyɛ setem Nyankopɔn no mmara nsɛm Nyankopɔn fie ɛhɔnom na Kristo nso te mu ayɛ nkenkan Hebrews chapter 3 verse 6 na Kristo deɛ odi ne fie so sɛ ɔba ɛso ne fie no ne yɛn nti Kristo odi ne fie so sɛ ɔba Kristo ɔno ne fie no ti ɔno ne Nyankopɔn fie no ti ɔno ne odi kanfo a ɔwɔ hɔ yɛkenkan Hebrews 10 verse 21 ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ nti ɔsɔfo kɛseɛ a ɔwɔ Hebrifoɔ nwoma ti mmiɛnsa nkyɛmu baako no yɛ Kristo yɛkenkan Hebrews 3 verse 1 ɛno nti anuanom akronkronfoɔ a mofra wɔ soro frɛ no mu ma ɔnhwɛ yɛn n'asɛm a yɛgye n'asɔ ka no ho ɔsomafoɔ ne ɔsɔfo panin Yesu anuanom yɛn sɔfo panin ɛyɛ Yesu ɔka no Hebrifoɔ nwoma ti du nkyɛmu aduonu baako sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ ɛno nti Kristo ɔno nso wɔ Nyankopɔn fie hɔ no mu bi Nyankopɔn din no ɛwɔ Nyankopɔn fie no sɛ wɔ asafo no so nti hemfa ne yɛmmɔ wɔ asuo bɛbɔ wɔ asuo ahyɛ agya ne wɔba ne honhom kronkron din mu nti mohwehwɛ beaeɛ a agya no din wɔ agya no din wɔ hemfa ɛwɔ Nyankopɔn fie hɔ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie hwehwɛ faako a Kristo wɔfiri sɛ Kristo na ɛfie no di kamfoɔ hwehwɛ faako a honhom kronkron no wɔ honhom kronkron no wɔ hemfa ɔma yɛnkenka baabi a honhom kronkron no wɔ 1 Corinthians 3 verse 16 munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mo mu anaa munim sɛ ɛde asafo no o ɛde asafo no ɛwɔ Korinto munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mo mu anaa ahemfa na Nyankopɔn honhom no ɛwɔ asafo no mu ɛwɔ ɔman no mu ɛwɔ nnipa no a wɔka asafo no ho mu ɛfiri sɛ ɛde Nyankopɔn asɔredan no Nyankopɔn asɔredan no yɛ Nyankopɔn fie munim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan anaasɛ Nyankopɔn moyɛ Nyankopɔn asɔredan Nyankopɔn honhom te mo mu nti saa tumi mmiɛnsa wɔ asafo no mu ɛgya Nyankopɔn ɔno na ne din da fie no so ɛyɛ ne dea asafo no yɛ ne dea ɛna ne ba Yesu Kristo yɛ di kanfo wɔ fie ɔna da fie na no ɔyɛ ɔsɔfo panin wɔ fie hɔ honhom kronkron no nso te asɔredan no wɔte Nyankopɔn fie hɔ no mu bi kasa nkyerɛ aseɛ bi no mo nkyerɛ aseɛ sɛ asɔredan mo si fie Spanish kasa mu ana Spanish kasa na Tagalog kasa nkyerɛ aseɛ fo no kyerɛ aseɛ fa yɛ sɛ wɔbɛhwɛ adwene no a Nyankopɔn asɔredan no ɛyɛ Nyankopɔn fie sɛdeɛ Twerɛ Kronkron mu agyi n'ahyɛdeɛ no ɛsie nti tumi mmiɛnsa agya ne wɔba ne honhom kronkron no din no ne nyinaa wɔ asafo no mu ahɔnom na asubɔ no yɛahyɛ sɛ yɛmmɔ no wɔ ɛno nti pamotwa moma yɛnwe ne ho ahemfa na yɛbɔɔ wɔ su hyɛ afei yɛnwe ne ho sɛ yɛammɔ wɔ su anhyɛ faako a wɔ sɛ asubɔ ne kɔ so a ɔbɔ adwumahunu asubɔ no ayɛ kwa Nyankopɔn nkan Onyankopɔn mu adenkyerɛ fi sɛ nokorɛ asubɔ no wɔ baabi a yɛbɔ no na sɛ wɔmmɔ no baabi a wɔ Nyankopɔn ayi no a baabi a Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ no yɛhunu a baabi a Nyankopɔn no tumi wɔ a ɛna Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ yɛkyerɛkyerɛ no wɔ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn asafo mama memfa nto saa kwan yi so mfa to ho abusua mu no yɛyɛ abusua baako na yɛwɔ asɔre no wɔ n'adekorabea wokɔ yɛ adekora dan no mu a yɛwɔ table bi wɔ hɔ saa table yɛ nyini sene me ɛyɛ tete table a yɛde n'aladua na ayɔ na mporɔ ɛbɛpɛ mu ne me papa fie yɛwɔ mmara wɔ fie hɔ efie biara mu wɔ mmara efie biara mu mmara wɔ hɔ me papa fie wonkwa wontumi nidi ɛnya wɔ bi nti yɛde di pono ne so table ne ware yɛ nipa du nan abusuafo no yɛ nipa du
me papa ma ɛyɛ wɔtwe ɛna me maame ne papa na me nuanom mpanyinfoɔ no wɔre yɛ no ɔmo wɔwɔ yi nti papa kɔtɔ table tenten a nipa du na betumi atena ho adidi na yɛwɔ ɛyɛ me nuamarima no yere no mu mmienu ɛna me nuanom yɛ wɔtwe ɛna ɔmo yere no mu mmienu abɛka ho ɛna me papa no me maame nso abɛka ho ɛna fie no boafo ti aba bɛyɛ du na yɛfrɛ me papa papang brotherly papa no na muhunu no yɛ ɛfiri sɛ wɔmpɛ sɛ adeɛ sa wobɛkɔ abɔntene ansa na sum bɛdu no bra bɛdu fie asa na sum adu yɛn nyinaa didi bom yɛn nyinaa bɔ mpa yɛ bom saa na me papa teɛ ɛti efie bia mu wɔ mmara efie bia mmara wɔ mu me nua ba ontumi mfa hɔhɔ mma fie wɔ abra me papa enim wɔ ɛsɛ nnɛ mmaburu na ɔma aba no ɛba na bɛɛba ne hyɛ ɔbaa ne dɛm wɔ papa fie ɔne hɔ ayɛkɔka nanso ɔmama ho kwan ɛso yɛfie deɛ wontumi nyɔ saa efie bia mu wɔ ne nteteyɛ yɛbɛpɛ sɛ bɛka ne sɛ asafo no ɛyɛ Nyankopɔn fie nsiesie nteteyɛ ɛwɔ fie hɔ nteteyɛ no nsiesie ne yɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm na Nyankopɔn no mmara nsɛm yɛde yɛ adwuma wɔ Nyankopɔn fie hɔ na Peter fie mu mmara bɛtumi dɛ akɔyɛ adwuma wɔ John fie ɛnyɛ adwuma ne bo bɛfu na nsɛ abusua nan ɔmo yɛ nipa nan pɛ na wɔ abusua no mu na so ɔmo nyinaa mpa adeɛ baako obi di McDonald's MALAYSIA obi adi deɛ ɔpɛ ɔmo nyinaa nni aduane korɔ nti afiefuo mu no yɛyɛ abusua no ntumi nyɛ sa yɛn nyinaa di aduane baako bom kyerɛ sɛ fie bie mu no yɛwɔ mu nteteyɛ ne mu nsiesie ara nso na teɛ wɔ Nyankopɔn fie mmara no ɛwɔ asafo no mu ɛhɔ no mu na Nyankopɔn ne mmara nsɛm na wɔsi yɛde yɛ adwuma mama yɛn kenkan ne bi wɔ Exodus chapter 7 verse 23 adeɛ biara wɔ soro Nyankopɔn no hyɛ no nyinaa ma wɔnyɛ ne pɛpɛɛpɛ wɔ soro Nyankopɔn no fie ɛhemfa na Nyankopɔn ne mmara nsɛm yɛde yɛ adwuma Nyankopɔn fie na Nyankopɔn fie ne yɛ asafo no na Nyankopɔn no fie mu no mmara nsɛm no baako yɛ asubɔ nti asu no wobɛbɔ ne wɔ hemfa wɔ Nyankopɔn fie hɔ asafo nyɛ baabi a nipa teɛ nyɛ nsɔre a nipa teɛ wosi wɔabɔ asu obiara nso ɔbɔ asu asɔre bɛɛ mu na ɔbɔ asu ɛsɔre a nipa teɛ ɔmo nkyerɛkyerɛ yɛn mfomsoɔ na yɛde Nyankopɔn ne nsɛm bɔ nipa po kyerɛkyerɛ na ɔmo ankasa mu mpo nte aseɛ nti wankasa mu toa w'adwene ɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a anuanom ne me nyɔnko nipa ɛda asɔre nsɛm ɔbɛsane aba na mɔba abɛhyia hunu Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ papa yi Nyankopɔn fie hɔ no asubɔ no yɛbɔ no sɛn Nyankopɔn asafo no yɛbɔ no ɛbɔ asu no sɛn ɛho hia sɛ yɛbɔ nkokoa asu anaa ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔtɔfoɔ asu anaa ɛna yɛasɛ misa no sɛ mo yɛbɛtumi abɔ mo asu anaa mo nyinaa na yɛbɛtumi abɔ mo asu anaa hwan ɛna ɔbɛpene w'asu bɔ so wo anaasɛ Twerɛ Kronkron no na da bɛn na wɔsi yɛbɔ w'asu ɔno na yɛ adeɛ a ɔkyena yɛbɛsua anuanom saa nsɛm sɛ nyinaa ho hia ma yɛn kakra ɛsrɛ mo ada ɔma ɔkyena yɛbɛto wɔ so yɛsɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa sɛdeɛ yɛbɛtumi ate Nyankopɔn ne mmara nsɛm ase pɛpɛɛpɛ na sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena ɛna mo asubɔ no bɛba so mene da so wɔ ne sɛ yɛbɛtie asɛm ti no aka no ɛne nsɛmmisa a ɛwɔ yɛn mu no yɛbɛkyɛ ano yi afei ɛnya ahotɔsoɔ ne awerɛhyɛmu sɛ Nyankopɔn fie na ɛwɔ sɛ yɛbɔ asu ɛhɔnom na teteɛ Kristofoɔ no nyinaa yɛbɔ wɔn mo asu Yudafoɔ Helafoɔ nkoa ne adehyia nyinaa yɛbɔ wɔn nyinaa asu hyɛ nipadua baako mu anaasɛ asafo baako nti Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena yɛbɛtoa asɛm ti atwa to ɛfa asubɔ ho ɛyɛ adeɛ a wɔhia na ɛnɛma bɛtumi ayɛ ne yɛabrabɔ mu no ɛho hia ma yɛn nkwagyeɛ na nsɛmmisa ahodoɔ bebree nso a yɛbɛyi ano anuanom mereto nsa frɛ mo kyena anɔpa ɛne yɛbɛhyɛ aseɛ mɛka yɛn nom akyerɛ mu adi kan sɛdeɛ ɛbɛyɛ anuanom yɛbɛsiesie yɛn ho na sɛ yɛwɔ binom hɔ nom bɛbɔ asu wɔ mmeammea ahodoɔ nso a asubɔ wei yɛ asubɔ ɛrekɔ so wɔ wiase afa no nyinaa ɛti ɔkyena anɔpa
FILIPINO mama ya anɔpa no wɔtwe ene da so ne sɛ Nyankopɔn yɛ adom a wɔbɛsane aba sɛ wo de wonya wadwene mpo so bɛbɔ asukura no a wo de yɛtie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi antumi nnaada wo bio sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɔfo wɔyɛ mmerɛ mu no ntumi nnaada wo bio nti yɛn nyinaa yɛsiesie yɛn ntaade a nti anuanom ɛfiri sɛ mmerɛ kɔ ɛne obi a nko ntɔkwa mɛmɛseresere dwendwene wo ho ɛmɛyi nkonyaa mɛyi asesɛm saa berɛ yɛ berɛ a wɔde bɛdwendwene Nyankopɔn ne nka mo ho agyae no nyinaa hyɛ mo nsa Brɔda Daniel na anuanom ɛpɛ sɛ yɛbɔ yɛ ahohoɔ nyinaa nka yɛ na yɛ nyɔnko nnipa a wɔtie ɛyɛ Awurade Mmara Nsɛm yi sɛ ɛyɛ ade a wɔn akoma mu sɛ mopɛ sɛ ɛyɛ bɔtoa so na asubɔ a wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛbɔ yɛn no ɛpɛ sɛ mɛsrɛ mo sɛ ɛnɛ da yi ɛfiri sesɛmmerɛ yi akɔpem sɛ ɛde mo bɛnu nsuo mu no ɛnɔma ɛbɛyɛ akwansidi ama yɛn moma yɛnyi mfiri hɔ ɛfiri sesɛmmerɛ yi kɔ nyinaa moma yɛn nyinaa yɛnwene yɛn ho awarefoɔ muntumi nni mpam agorɔ kɔpem sɛ bɛbɔ mu asuo wi ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ yɛsiesie yɛakoma ɛberɛ a yɛresane yɛaba wɔ Nyankopɔn nkyɛn na wɔne asɔre mpanimfoɔ no bɛtumi adi nsawɔsoɔ ɛne wɔn a wɔsom wɔ mmeammea ahodoɔ a mowɔ no sesie sɛdeɛ Brɔda Eli kaeɛ no nti yɛsrɛ mo ada sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛasiesie yɛn ntaadeɛ no ɛfiri sɛ wɔkyena ɛna asubɔ no bɛba so nti siesie w'ataadeɛ de wo nu nsuo no mu wie a ho bɛfo nti no wɔbɛsiesie deɛ ɛbɔ wɔ so wie a wobɛtumi asesa nti wɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛboa mu nyinaa na anuanom nso wɔ mmeammea ahodoɔ ɛberɛ a yɛba wɔ Nyankopɔn anim no yɛn nyinaa yɛatumi atu yɛn ho asi wɔ nti anuanom ɛfiri nnaa kɔpem kyena anɔpa pa bɛwie asubɔ no wɔma yɛnyɛ fasting yɛn nyinaa bɛyɛ fasting na mmom sɛ wo no yɛ ade na sɛ wontumi ɛnyɛ bia Nyankopɔn bɛte aseɛ na mmom sɛ yɛn nyinaa bɛtumi ayɛ fasting a yɛwɔ fie ha no mu nyinaa yɛbɛdi mmuada sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛboa yɛn ɛfiri sɛ yɛne deɛ wɔatwɛ no wɔ Yowal nwoma ti mmienu nkyɛmu 12 na afei nso Awurade na wɔseɛ monsane mmra me nkyɛn mo akoma nyinaa ne abuadadie ne esu ne adwotwa mu Joel 2:12 nti anuanom Nyankopɔn sɛ yɛmfa mmuadadie mmra n'anim nti ɛfiri sesɛmmerɛ akɔpem sɛ bɛbɔ yɛn asuo awie no yɛmfa aduane nka yɛ no ɛberɛ a yɛreba Nyankopɔn anim nti sɛ bia obi yɛ ɔbaatan a wawo foforɔ a ɔno deɛ wontumi nyɛ bi ɛna bia wɔyɛ ade na sɛ wontumi nni mmuada a ɔno nso wontumi ɛnyɛ na mmom yɛn nyinaa bɛbɔ mu abɔ mpaeɛ asrɛ wɔ Nyankopɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛbɔ yɛn ho ban yɛyie no afiri akwansidie biara mu berɛ a yɛyɛ ahoboa ama akyena no sɛdeɛ yɛtee yɛ sɛ Brɔda Eli ɛka sɛ ɛnyɛ afei na ɛbɛyi aseresɛm ɛnyɛ afei na ɛbɛbɔ nkɔmmɔ asere agye wɔ nidabi ɛne bia nni nkɔmmɔ dwendwene wɔ ho ɔma yɛn dwendwene yɛnkɔ yɛakoma mu na yɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ bɔne fakyɛ bɔne bi a yɛayɛ no yɛne berɛ a wɔde bɛdwendwene na wɔde asrɛ wɔ Nyankopɔn ɛna ebinom nso mpo mpɛ sɛ ɔmbɛfa asubɔ mu koraa no a ɔmbɛtumi atie na sɛ ɔmɔnya nyɛ kra do sɛ ɔmbɛgye a asubɔ no a ɔmbɛtumi atie na mmom wɔne nso a wɔpɛ sɛ wɔfa yɛn Awurade Yesu Kristo asubɔ mu mo ne ɛyɛ asɔre mpanimfoɔ no nni nsawɔsoɔ na yɛwɔ gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn mmɔ ne n'ahommɔborɔ mu no yɛtumi asɔ mo ɔsompa ɛne sɛ yɛde Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ tene ne nsɛm a yɛsua firi Twerɛ Nsɛm Kronkron no mu abrɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte wɔ Nyankopɔn nsɛm ne Awurade Yesu Kristo ne mmara nsɛm wɔpɛ sɛ yɛde yɛ adwuma na yɛde bɔ bra yɛde to anammɔ yɛ abrɛ abɔ mu no ase na bio ɛrɛtoro nsa afrɛ mo ɔkyena asubɔ no ɛbɛhyɛ aseɛ anɔpa no wɔtwe FILIPINO ma no mmerɛ mu Ghana ha yi no ɛbɛyɛ ahomenakye na nnoma foforɔ no anuanom adwumayɛfoɔ ne asɔre mpanimfoɔ no yɛsom mo no yɛbɛbɔ mo amanneɛ
nti nkaba foforɔ biara a wɔ hɔ no yɛde bɛbrɛ mu na yɛda Awurade ase sɛ yɛsɛtumi aka akwanya pa yi na yɛtumi awie da ɛyɛ dunan a yɛtumi yɛtie Awurade ne mmara nsɛm no awie na Nyankopɔn yɛ adom a gyidie sɛ Nyankopɔn no mmoa ne n'ahommɔborɔ mu no wɔbɛka yɛ no ho asɛ bi mpo a nnipa no nyɛ krado sɛ ɔbɛbɔ so ɔbɛtumi atie Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ fa asubɔ ho na obi biara ɔma yɛn nyinaa nso yɛntu yɛn ho nsi hɔ mmra Nyankopɔn mu yɛn nyinaa yɛayɛ krado pɛ sɛ yɛbɔ asu no yɛbɛtu yɛn ho asi hɔ ama Nyankopɔn asubɔ mu no yɛbɛnu yɛn ho yɛbɛsakyera ne asom Nyankopɔn nti anuanom A short prayer. Tamang dumulog, mga kapatid, sa pananalangin. Mama anuanom yɛn nyinaa yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ. Panginoon naming Diyos, amang dakila at Awurade yɛ Nyankopɔn, sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo, yɛn agya tumfuo nagpapasalamat na wɔ kɛseɛ sa Ama ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. sa Agya, nakalipas na 14 yɛda wo ase araw ng bebree mga na yɛsrɛ wo sɛ daa ne daa nyinaa tenetene yɛn nauunawaan na wɔtwe sa ɛnna maako do na yɛni a yɛde atie wɔ nsɛm na nagmamalasakit wɔfa yɛn akoma mu nyinaa te aseɛ sɛ umango sa amin wo ne yɛn Nyankopɔn gawang a kalihim wodwene yɛn ho mga maling pananambahan na wobɔ yɛn mu biara ho sa ban aming nagdaang panahon ng aming mga buhay. Salamat na wɔyɛ yɛn afiri atoro gyidie sa mu iyong mahalagang awa. baabi a kane Sinumpong kami ng iyong katotohanan. na yɛn aduane kɔhyɛbea Panginoon, na sɛ ne wɔ ho ɔborɔ ne w'adom sa nti iyo ang lahat ng mga bagay. wama wo nhyira Sana po ay aso yɛn pangalagaan so. mo kami. Hindi Agya, po namin kayang yɛn mu mag-isa. nyinaa mu no yɛda wo ase Alam namin sa aming mga wɔ wo sarili, nnepa kung hindi na mo wayɛ kami mu yie tutulungan, mapapariwara ɛfiri sɛ ang aming mga sɛ wonni kaluluwa. mu a Sana po hwee ne sa hɔ a mga yɛbɛtumi ayɛ panahon, ang sɛ mga wɔnka ho a yɛn ng akra iyong bɛsɛe. mga katwiran, Awurade, mga kapwa-tao namin, mga kaibigan, yɛgyae wɔn a nasa wosua buong wo bahay nsɛm sa doktrinang kronkron no ito, hyɛ wo nsa na na sana nyɔnko po ay nnipa ne yɛn makapag-isa nuanom a sila ng wotie wo kasalanan mmara ng nsɛm, iyong banal na kalooban. wɔn a wɔpɛ sɛ Maramdaman nila sa kanilang mga wɔsane ba wo puso nkyɛn. ang iyong pagtawag sa Yɛsrɛ wo kanila. sɛ ma wɔn mo nya Sana po, Panginoon, bigyan mo sila ng sapat na lakas botaeɛ ng nti a loob at wɔfrɛ yɛn no ho pananampalataya akyɛnka. na makatalikod sa masamang Ma yɛn kalooban akukuduro, at makapagpasimula gyidie, ng isang tunay na pagbabagong na wɔn buhay. amane afiri wɔn akwan amɔne so, Samahan mo sila, Ama, na wɔatumi ahyɛ abrabɔ para sa foforɔ araw ng ase. bukas, kung Agya, iyong isasapit yɛsrɛ wo sɛ sanang ka wɔn matanggap ho. nila ang banal na bautismo. Panginoon, bahala ka Yɛsrɛ wo sɛ sa aming lahat. Ang iyong mga ka wɔn anak, ho kɔpem sɛ wɔbɛfa salamat w'asubɔ sa amin sa kronkron mu. iyong kapag-aral. Na yɛn nyinaa yɛatumi abɔ mu asɛm ho. Paunawaan mo Yɛgyae de nyinaa hyɛ wo nsa. ang mga nasa ng aming mga puso. Pagpala ka po, Panginoon, Agya, sa iyong mga yɛgyae lingkod. w'asafo kronkron yi hyɛ wo nsa. Iyo namin Wɔn a itiniwala ang lahat sa aming wɔnim mga buhay. wo nkyerɛkyerɛ, Marami pong salamat. yɛsrɛ wo sɛ hyira wo Sa mma. pangalan ng aming Agya, Panginoong yɛda wo ase bebree. si Kristo Jesus. Ɔyɛ Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos. Mamaya na yan isang kadang kwado ni sure free na Jawa Soroche. Adobong kwajia ni ayarasa. Free and Awurade Yesu Kristo.
na honhom kronkron mo nkabɔ mu ɛne yɛn nyinaa koma mu hene sɛsie ne da ne da nyinaa amen.